Dwumadi edi so yi Joyce Meyer namfo nom ne napamfo ɛwɔ ne soma dwumam na afa ho ka ɛwɔ sa bribia yɛtimi si gyinae sɛ mɛnante wɔ gyidie mu anaa sɛ mɛnante wɔ ehu mɛnante wɔ gyidie mu anaa sɛ mede matenka bɛnante yɛwɔ gyidie ɛna yɛwɔ ehu ejina hɔ ma atenka nanso de efre ne hu no ɛyɛ sɛ wotu efri anaasɛ wodwane efri biribi ho wobetumi anya atenka sɛ ehu abɔ nanso na wunsuro mejidi sɛ obehia mra wobɛgye wehu kakra wobetumi anya atenka sɛ ehu abɔ abere kro na mu no wunsuro meka chewe nwumre sɛ we ne gyinae ɛwɔ sɛ wotimi si na wotwe wieye sika pudu a yɛsɛn no bɛyɛ wei ɛne afɔre a yɛba yɛbɔ no wɔ ha no ɛnyɛ no na yɛde tia nhyɛmu yi ho ka yɛde yɛ ade pɔten a yɛka kyerɛ mu sɛ yɛde bɛyɛ no yɛde ne nyinaa hyɛ asɛmpa tere adwuma ni mu sɛ metumi boa ma wosi saa gyinae yi na watwe wieye a na sɛ Awurade tumi fa me so ma wosi saa gyinae wei a ɛne na yɛ mbre ngu koraa wei na mepɛ sɛ wosi ho gyinae wobɛkɔ so ama watenka akyerɛ wo gyinae a ɛwɔ sɛ wosi anaa wobɛyɛ deɛ kyɛnsa sɛ womfa watenka so ɛmbɔ wo bra na wobɛfa Onyankopɔn asɛm so abɔ wo bra metenka ne mentenka enkatie ni Gyedie ni tamfo kɛsɛsɛ yi bunsam firi hɔ a nanso ɛyɛ a ɔde nkatie ɛne atenka ɛtwe yɛn firi ne pa ɛwɔ sɛ yɛyɛ ho anaa sɛ ɔde benya yɛn ama yɛyɛ nneɛma bɔne mumu dodoɔ sɛ ne me yɛ adwen sɛ atenka twintwan yɛn amu paa sɛ yɛ ma yɛatenka de yɛnim kan a ɛma yɛsi gyina yɛ bɔne bebree watenka betimi ama wasi gyina yɛ bi na wobɛnu ho mfie bebree a yɛda w'anim wonim gyina yɛ bɔne baako bi a obesi no sɛ yɛ kɛseɛ paa ɛbɛtumi asɛe w'abrabɔ nyinaa amen afei nso yɛwɔ mogo tumi gyidie ɛne ehu yɛ ɛkwan a ɔsɛefo no ɛfa so ba yɛabrabɔ mu na Onyankopɔn de onam gyidie so na ba yɛabrabɔ mu mepɛ sɛ mesi wei so biom ɛnyɛ ade a mepɛ ntɛm ɛfiri sɛ mepɛ sɛ motem ase ehu sɛ wɔsɛ mede ba fam na mote ase a ɛkyerɛ sɛ ade a ɛni hɔ nanso Yesu sɛ ɛwɔ hɔ ehu ɛne kwan a ɔbonsam ɛfa so ba w'abrabɔ mu otwa ntorɔ na sɛ yɛgyidi a na afei wadaadaa yɛn ɛno ne ade a yɛfrɛ no naadaa sɛ wobɛgye ntorɔ adi na ade a ɛni kan ne sɛ bibi a wobɛgye adi ne saa de korɔ na nyɛ no korɔ a wɔn susue mu no ɛyɛ no korɛ sɛ wodwe ho a ɛhu ankasa mede mfie aduananum na esua no kora hodoro bebree metumi agyina ha ka no kora kyerɛ mo sɛ abere bia meda so a esua ade foforo na megyedi sɛ megu so a agye nneɛma a ɛnyɛ no kora di wɔ me nsusue mu deɛ ne nyinaa yɛ no kora fi sɛ mentimi hu no kora na apɔten ɛyɛ na medwene ho nneɛma hodoro a wogyedi fa ho nanso ɛnyɛ no kora ana nneɛma hodoro a wogyedi fa Onyankopɔn ho a ɛnyɛ no kora wunim ɔhaw ahorow a wofa mu no ɛmfiri Onyankopɔn na sɛ biribi bɔne bi si wɔ w'abrabɔ mu a na ɛnyɛ sɛ Onyankopɔn bu na afu anaasɛ ɔtwe w'aso wogyidi a na wonyi ndi o ɛnyɛ sɛnkafo apapa ahorow nyinaa na ɛpɛ o sika adi
Eya na ye me wanwa se baby obekọ bia na nipa na oka sika ho asem. Na eso baby baako a ye bo sika so pe na obu efu ya sorry dem. Ye kolidi wedidi bia ho ye kama a omo de ho ka brɛ. De ye kan ne se wo beyi bibi kakra. Edi abo afoforo. Wo wiase nyina. Adentina. Eba ne se na nipa timi yi $10 ne $10 num ekọ concert. Abra omo nwie ho kra. Na eso bi ma enkwasem a ebesesa. Wa bra abo a omo basom bi yi omo hyese kesika wansem. Minim de enti asam da ne kosi ho ebia no bi hian kasa. Munim de enti amekasa efese otamfo no ba betutu nsem bi se gumaso. Na munso ma Gyedie me se sisu bi mentra hodo se na odwin se wo Gyidie. Se wo dwene ho ayi ade ehu pa. Hwe yesese me enu nti na medwen ho se enya ade a mekomanim wo abrabom. Meka emra na me ya abofra na me papa. Esese me na watchi bia no. Mekai se na medwen se nya ade a menya abrabo papa. Wonim. Ebia ebeye biara de. Nanso abrabo pa de menya bida. Nanso hwe. Na yenda da asem efiri obonsam. Efiri se Awurade ama me abrabo a edi mu ankasa. Me pa che se menya abrabo pa kekeo na emom no nia. Ni otamfo no hyehye yesan ka megu menimu ase no. Onyame dane no ma ne beye anyama pa. Na me de saa adom a kyede na abo enipa mpempem owiase nyina. Abonsam yo daadafo. Na eni kwan se ma yere efida. Trosem ne se ku Gyidie kopa no. Etoda wo so timi gina brani na wo so Gyidie mu yie efri se eniema etwa ehia ho nyina asedia enye adwuma ene dia wo tinka nyina no eya na ye se dia enko yie na eniema bebre timi tutu yen a ye dwen ho a endwen wo nti obre ya so na nyame dia wo betimi atenase eya na me do se mekira dia fa onyankopon so ho na menegi nyankopon so nyina ho na dia menegi ho pa ne se nyankopon ye nokwafo. Na onim de no kire ade bia enye no omane yeyie menegi ho enti wahu enipa ntimi nya wa yaayade emom fo mu hu ndi se wo de fo nyankopon akwan so a na wo se me de no ka ho efese se watoto niam onyame akwan so a enie ayo metumi edi wawu se obi edi wawu na wo se wabrabo nyina de tan omo a enie na obunsa menya dokodie pote a ohwehwe no nanso se wo de che omo a emfa wo ne atinka wo na wo bompa ya omo te se ne akyerosem ne ka no a na wo hyira omo a na afa wo tokoso etene wo nsa ebo omo so omo hia mmo a otamfo wo bua otamfo wo de wa hwe asa wonim nyansa akoye sahini na ewom na siniti ase nanso enye sa na tie gina ho yie mum edikan fo bedi akire na chidifo edikan se opesika bebre wo se dia wono di bi ma me kire se wo de ekoso na ye se wo keka nema na wo adwene mu bi asie ni wo adwene bebom pa se opese wo keka bi asie ni wo betwa ho akwaka se hwe me ha me ho kran keka nema bi asie ni biom Awurade me Gyidie wo na wo kan enti me Gyidie enu anu no amen na ye me depan so Nyankopon nokwafo me hu ni mpem bebre se wo yi nyama pi efim abrabom a na nkoyi a wadane no amana koyie na mameka bibi nkyerɛw saa na wo nso obeye de amawo nanso enye se onwono ahye wo ma na fe obebu hu abomfia na wade ebeye wo mobo mameka bibi nkyerɛw obebia afa oya wo mu pen
Obia for ya omupen. Obia hwiri bibi. Enema tutu obia na nka enwo se tutu omo. Na senwumre uba hanom a waboto esanse wabrabo enko se ne odwin se beko no a. Ene me pa ochopa se enwumre die. Jatu baby. Sa ehumobro nyama no jatu baby. Kacha obronsam se debi medase. Me sesam abrabo. Meda nyame ase na matronchom no. Ewo dia oye o mabrabo mu. Afe Gyidie yade ɛho hia pa yi. Esan se trosem ne se Gyidie enka ho a ɛyɛ den pan so be so nyame ani. Wow. Esan se obi obeba ne nkyɛn no ɛwɔ so Gyidie se obi anka se Gyidie ɛwɔ so mo gye ade mienu di edi kan ɛno ne se ɔno Nyankopɔn ɛte ase. Afe de tosu mienu eno ne se oye na oye ketuafo ema mo di nsie ehwehwe na kira kwan ema mo ma no fa mo ani so enya de oye ketuafo ma obi akeke o enya obi akeke na obehu Onyankopɔn mu nipa na emom omo di nsie ehwehwe no enya omo hwehwe no Yesu ma ne hunu da eni bro Onyanko a na emom omo di nsie ehwehwe no. Asamba enyo omonko asasem to omanse no hwehwe Onyankopɔn akira kwan no eye won pa said e wasem kese be o ya brabo mo hwehwe Onyankopɔn akira kwan no na saniam akoye wo ya brabo mu dia na ya dwudwu ye ho kra sanka ye besua se abere bia ye wo te bia boni mu a Gyidie nimu a yɛde nso betumi so Onyankopɔn ani. Gyidie nimu a yɛtumi nje ɛnante won hyehyɛ Onyankopɔn wo ma ya brabo. Onyankopɔn won hyehyɛ pa de ma wa brabo dada. Wa hyehyɛ bibia. Ansa na we pia asase we su kra no. Na Onyankopɔn edi kan hyehyɛ abrabo a ɛkonkan ato ha ma dada. Sɛ wo benante ɛwɔ mu nko ade a na ekoyo befa so nante wo mu no ene se ubesua saa ehoma wanwaso ya medo ene makoma nyina no wo sua de ewom na wo ye de a eka wonim Onyankopɔn hyehyɛ de enya kyenkyene kra akra we de mfie mienu kra beti ase kenkan na Gyidie na ye menigi enwum a moto na n'enwumre no ho nyame akwan na ye no kra na me ye niam makwan so chepa momo dodo se na moye niam makwan so ache momo binum da so fa mo akwan so na enu hunti na nwumre wo ha no wonim bibi enya de a wakwan no ebeye adwuma na enya de a Onyankopɔn ebesesa na adwen na wade enso enye ne mobo. Oh Jaisa, eya na epeso Onyankopɔn ehu ye mobo. Oh Rade, we de bitimi gina no biom. Oni. Rade me de be pa ba. De bi wo boa. Na de na tu mi bonso na de glass aye. Metainum tea pa na. Na enotimi bua ma me minimu eda ho. Nanso sem de lipstick cap na no nyina. Na sem no mu a na sa ahoma ya be sensen me ha. Ma no hanom. Enti me bonsia no wo mo ho ana. Enti mejuma ye fo omunim de no. Aye bonsia metimi anom ano ama me. Enefa na. Fa kra na munya we. Enti mo betime nya bibie fia be fontentan ne so. Bibia. Enti menya bonsu ya metimi numa no. Wani nje Onyankopɔn asɛm ho. Mechra meni je Onyame asɛm ho pa. Wonim twasɛm ne kasa ya yɛntinje Onyame asɛm ho. Na Yoshua ka sɛ
Mamra homa yi emfiri w'anum. Dwene ho awia ne anadwo. Na wahwɛ ayɛ. Sɛdeɛ watwerɛ no wɔ mu nyinaa teɛ no. Na ɛno na wo kwan bɛyɛ dwoodwoo. Na ɛno na ebesiw yie. Sɛ wo gyendwe onyame asɛm ho a, ɛte sɛ nea wo wese aduane. Wonim sɛ wan wesa ne yie na sa wo mene a, enuane nu ɛwɔ mu na nya de onipadua ne nsa bɛka. Nanso wokɔ so a wowe na wo wesa ne yie no. Ɛnyɛ aduane ne den ko a na wobɛnya wo na mmom, wobɛnya ho nuane nnuro ne ahoɔden ɛwɔ mu. Na saa na onyame asɛm ne teɛ. Kyerɛwsɛm ne se, ɛmmerɛ a wobɛsɛe ɛde adwen na wasua nokra bia a wobɛtie no. Saa adagye akro na ho obrapa ɛne nimdeɛ na ɛbɛsia ba wo nkyɛn. Ɛyɛ me de sɛ wo ha anadwe na mɛka nokra no nso akyerɛ wo. Sɛ wo firi ha kɔ na sɛ wandwendwen nsɛm a maka kyerɛ anadwe yi ho a, ɛnyɛ ade ɛbɛboa wo. Na wei ɛka yɛ haw no ho bi. Ɛyɛ ane ɛkɔpɛ akonya bi akɔtena baabi. Sɛ ɔsɛmpakani a na ɔkyerɛkyerɛni bi a ɔno nko ayɛ adwumaden no. Ɛmbɛtete nsɛm hyɛ yɛnum. Na kwadro nti yɛnyɛ hwee mfa ho ma yɛ ho. Ɛyɛ me de paa sɛ ɔwɔ ha. Nanso, sɛ woka sɛ hwɛ me bɛyɛ nneɛma mmienu yi mu baako. Sɛ me ba ha aba bɛkyerɛ mu. Anaa me amesua deɛ mɛkyerɛ sɛ tena fie ne sua deɛ. Wonim bibi ɛfiri sɛ ɛwɔ sɛ wo ne Onyankopɔn nya nkitahodie. Ɛwɔ sɛ wankasa wotumi bɛn Onyankopɔn. Nyamre na dwen onyame asɛm no ho. Dwendwe Onyankopɔn asɛm no ho. Dane akenkan asɛm na ɛyɛ a wotie no. Ɛwɔ w'adwen mu. Saa mmerɛ no a wo nyinaa ɛyɛ a wode w'adwen kɔkɔ baabi a nwɔ sɛ wode kɔ no. Emom no, fa dwen Onyankopɔn asɛm no. Dane akenkan asɛm na ɛyɛ a wotie no ɛwɔ w'adwen mu. Wowɔ nipa bebree wɔ mu a nsusu ho kura mpo sɛ wowɔ. Sɛ mehyɛ aseɛ sɛ meyɛ a metumi agyina ha abobɔ. Tronsam so anadwomu ni nyinaa. Na ɛno nkyerɛ sɛ medi baba o. Na mmom abɔmmɔden asua ma na bɛtena me mu. Na tronsam ne se, honhom kronkron no betumi ayi nneɛma bebree firi yɛn mu. Da hia dem. Yohane homa etinsia kyɛmu 28 ɛne 29. Na Yesu asuafo no bisa na asɛm bi. Na wei yɛ asɛm bi sɛ yɛ a yɛn nyinaa bi sɛ Onyankopɔn. Ɛdeɛ ne ebetumi ayɛ ɛdeɛ sɛ Onyankopɔn ani. Na ɛdeɛ ne ebetumi ayɛ ɛdeɛ yɛ nnwuma Onyankopɔn pɛ sɛ yɛyɛ no. Na Yesu ka sɛ, edwuma Onyankopɔn pɛ sɛ woyɛ enie. Sɛ wobɛgye nea wasoma no n'adi. Ɛnyɛ yɛ nnwuma na Onyankopɔn ɛhwehwɛ. Na mmom no ɔpɛ sɛ yɛgye no di. Na sɛ yɛgye no di a yɛbɛyɛ nnwuma pa no. Na aha ne biaeɛ a ɔsom no ɛntan te aseɛ. Wonyɛ Onyankopɔn adwuma sɛnea yɛbɛyɛ a Onyankopɔn bɛdɔ. Na ne dɔ no deɛ ɔde kyɛ kwa. Na wo deɛ wopɛ sɛ woyɛ Onyankopɔn adwuma ɛfiri sɛ wodɔ no. Ɛna ɔno nso ɛdɔ. Na sɛ wanti wei ase a, ɛneɛ na wobɛsɛe wo mmerɛ, na wabrɛ ɛde ayɛ nneɛma pa. Nanso na botaeɛ a ɛtɛ yɛ no akyi no ɛnyɛ ne sɛ nti wo sanka wabɔsobɔdeɛ. Na sɛ adwe a ɛtɛ na yɛyɛ n'akyi no ɛnyɛ a, yɛn sanka abɔsobɔdeɛ a Onyankopɔn pɛ sɛ yɛnya no. Ɛnyɛ deɛ yɛyɛ no ho ne hia, na mmom deɛ nti a yɛyɛ no. Amen. Adɛn nti na wobaa ha ɛna anwummerɛ yi? Woba ha sɛ wobɛhwɛ sɛ na mesi fa te anaa? Ain, Mrs. Samu be a nutina moba. Yo, Matis, away we are no dear, but me, Sia Bibi. Unim Sankame, one come in Jnj and come up more dear Bahan much nanopa. And come met na had the morning in a Name do Atene Swaka, wash of Musame Bufu. Casamesia dear, Namenini, Mayo Christo Nima Pancasa. Na Bibia Odia Yamino, Memma with Siasuka. Menyaya kame wo gyidie bebree. Mamenka bibi nkyerɛw. Menyaya nka de enya de abɛmo enya bibia wɔ so ahema mu. Wo hia menyaya nka na wo hia yɛ hotosoɔ.
Gyidie a wo hia bia no sa aka dada. Obi a owo ha bia e wo gyidie a obehia. Ade aye ade bia anase bribia Onyankopɔn aka kire wo se ye no. Ena wo gyidie nso a obehia nyina. Ade afa bibia mu a abrabɔ yi ade beba wo akwan mu. Erade mintimi nye wei. Mintimi nye wei. Anu betimi aye. Wo betimi aye nneema bia ohun bedwiri wo. Eyi ana ya adwene ena ebu yefo. Se wonya gyidie se obetumi a eni obetumi. Wonya gyidie se wontimi a wontimi. Mena madomo ade adom ne so meka meche mu biara se Roman 4 homati dumienu chichemu miensa. Wana enwene ntra sede sese odwene na monwene enida ho adwene. Sede Onyankopɔn susu gyidie acheche ede ama obi biara no. Enti dia oka wa ha ne se bribi biara obetimi aye no. Se obetimi aye adepa, se wo adoma chedie bi ana chedie bi a so wadoma chede bia na no nchia so bebu de oni bie no animtia efise ne antia obetimi aye ne se Onyankopɔn ama ogyidie a obetimi ye de aye na mameka bibi nchirao ahombrase eye suban a edin pa sa wo sabeka na eka suban pa ehuhia se ye benya ho se wonwene se ohuhia echen obi no se wumu afoforo enimtia na fe wumu afoforo so aten me hwe afoforo na eka se media menye saada aha ehwo no Onyankopɔn twe wo bo ho Joyce we yama enya da befa na hogono so anwumre empanyufo aduane ne yedi na anwumre amen eyade a ohia wope na obenyini eduane edi pa enum de de nanso anu ntimi muawo se wokoso di enu nko a bema wa yare yama ye gyidie bia ebehia ede ye bibi Onyankopɔn pese yeye wo gyidie ana se wo se sia wo gyidie bia obetimi di aye di Onyankopɔn pese wo ye me se wo gyidie bia wo betimi di aye di Onyankopɔn pese wo ye bia me fa oya mu akasa abira na me nyini no wo pese obonsam tuya bone bia ode ya ono so ka na eni ye hyase na ye papa ema nipa dodo biara wo betimi aye omo papa shira obi biara wo bebe no Nesi asem no nefa ba obra. Amen. Nanso wo se yesi gyinae. Se ye be nante gyidie mu. Kyosem ne se nante gyidie mu. Na se ye ka nante a na ekye anamo ahodo a yakeka bom. Enti media me hu ni se eye gyinae e wo sabri bia etimi se gyinae se me nante wo gyidie mu ana se me nante wo ehu mu me nante wo gyidie mu ana se me de matenka na be nante gyidie eye ade a ye woni da so se ye nsa beka na ya danse ma niama ye nye hu ye se me hu a ene na me hia gyidie biom se wo ye motromojo a ene na wo hia gyidie Marko hu me tidu ba ko chichemu aduonu nan ye ntimi se mu se ade biara mo besre mo mpa ebomu no munyini se mu benya na ebeye ho ama mo nanso edan se beka no de enka nkyerɛw nyame yo nyansafo se wotimi te sa kyerɛsɛm we ya se obo se mu ehwia mankasa gyidi se wo saka empo se wontimi hu a ohu de eye me de enam kwan so ba Gyidie abiri bia wa bembebu wo abra obonsama ka cho se nya de ahonsa beka no kase nam kwan so ba
Ɛnam kwan so ba Onyankopɔn yɛ nokwafo. Ɛnam kwan so. Yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛte wo nka.